sana wa punta so sa obatene choko sa bo se pew na akwagu Yesu anim na saade na ya tete bia omuti Yesu na no be se ya wada no na dwo no a omama na na fie no omuti no sa ti no pia no na Yesu abre ya koduru fie dan sei awowom eyi Yesu ka sa wode no no maseda kotoja no de Yesu akotra wo se ofa gya no ndodo ne ho kakra na te se ontotoja efede wia besa no miensa ya yeku Yesu a ya bruno bona senuem amele wunti basa no na agidifo ye Kristofo no obi aye bosa na mom adeche memeda na Yesu ansode ni kwasia dan no potututu na ewiem aye din na baby aye din sa afa mam yenu bia pasem so mo kosresa Yesu a ekoduru bodana no na bofo bi abegina wo ye ntaban wo na ti na ewiemu ye sisa se mo hwehwe de wasode afiri awufumu na sabre de wasore a woko na de sebo aba ya tese sasebo no atuomu abesi na ya tese afibia no istabia na ye hye ho fa na enanu kwasia da Yesu Kristo wusori wagana hei ya tese gidifo na ye obi ani gisemu a ye kwaso dem praises ni ade yesa ye yankutukutu no sorry no ye Yesu asori o yankutukutu no ye Yesu sa ya tese ye paso dem no ana obi ade ani gie ya tese odi ba fie na ebinum ho no mani gie na nso ho a kwese da na wia no obi paso dem anke ye koye fufu adie no abata no nsem obi no bu ho no mo se o ye ne busuani nyina ekogie ni wo se wo mo mbeko party ko omonso mbeko Ratro Park no nso basa na wodo woni kire mo Ratro Park wono na no kwese de twa mu ye yu a sa swimming pool da ho a enkra ne mpanimfo nyina timi kodwalim eso bitimi ko na tia no aso na hene no opu ne to no dirimi ka bo se no ato no ho na sound no aba tonwon na akura bia wadi mfinsia kuno edia anopai yensa kan ye no eye mensa bonsu ya tese ono no wadi mfinsia na yes pe ya school kura no wako no sa wogina class 3 na school ne din ne de eye gift model school ye wokuma se ye na ene na anopai bra bia na bakofia santenim trans ye e Ghana kuma so no ana fa tetefo no ofra kura na ma ne so sa mo kura na no kwasi ada mo ko Ratro Park ko ji moni na yenya ne ntia se oban no a wadi mfinsi akro no wakoto nso mawu ana maamne se ebo no krotro do atase efini nkeka bia no ne ebuta so wedi e ona ne ho bie esisai ya fibia me mani pi ko